Bonsam kese pa ehye Kristo no monyam. O ani de ni obo bonsam kese pa ehye ora Yesu Kristo de no monyam. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Yada Israel Nyankopon asi. Ampa. Say apam da homeda yi. Onam ne mobruhunu ene na doye so. Akai menu mienu. Na ode enkwan che. Na homeda yi. Wama ye kwan se ye betontom ne nyina ye. Asedanka owura Yesu Kristo din da. Amen. Maseda etosu mienu so ebekwa ma asofo mpanimfo. Se homeda ye hia ye. Wama me abofro kuma se kwan se. Mene nyame man a ye hia homeda yi. Enche Awurade asem. Mpanimfo ene die nyame onhira moda. Amen. Bible say, "O man kasiye bay." Ana wo nyankopon bi a ne hu ye hu a oben won a sedi nyankopon oben wo fra ye firi ni nyere mu. O man bay. Se ye hyiam sei na ohwe dwumadi a onyankopon nam ne ho konkron so eye mu nwuma e ka me nko an nke yempon da if we say enioma yehunu hunamu ebi adanse se onipa trase e wo hunam fam nko a obewu na de onante wo honhom tena honhom no wona dan kwa wo no nikwasem jemso amen. Amen. Dane de nyina yetie Awurade asem efiri yasofo mpanimfo nkyai na eye won kronkron ene me se ena apam da homeda yi eni die mu agyanom enanom menua mrante ene mabawa Mami nyina fa adwen foforoye ane akoma a etinye ne ntantani mu entie Awurade asem edon mu na enche na Yesu no oba kwasempa jemso amen. Amen. Ade a ebe ya awreho de bia menya kwanya meka kasa we se ade a ebe ya awreho amo Kristo ni bia ote asase we su se atemu da Yesu Kristo beka che o se firi ni sukọ wa wo ya ade a entene on kai di nyuma a wo ye debida on kai nyame asem a ugina baabi e kan yo on kai sika dodo a wase e wo na dwuma ho debi na mom obehwe wabra bo a e bata unyuma no ho a Kristofo e pamochew enioma nyina di adanse se ewiase awie bremu ene ye wo no eno a na metika mu kọ kuroma kwayade na kana metim no mu ka news timtie kakra na asemo a metiye ewo kaseabo no mu a mewre ho ya medwene ho damu nyina ene me ba soro kwa nam da so dwene ho ene se yesi 2021 January ebepi May nipa car accident ekum wo ye 1250 from January to May 1250 and a car accident ekum wo mo akromfo ye pa wo kromfo ma ye bu omkun ka ho wona wo kwa wo so a wa ma enka ho wona wan kansa eto won ko huye enka ho na busa wo se wo ana me ene to wo a ana to me a ke ye ko ne sei ka ye kwako kan ye nsem se na akire Awurade inhira no mi no se ye kan atiasefo ne ye te dem ha bonsem kese pa hye Kristo no manyam
na menware masɛm no pii ti asɛm no yi menware masɛm no makyɛ koro asi ma bɛsɛ aduonu anaa edunum na mede masɛm no hyi mepɛ sɛ medi awurade asɛm bi ɛhyɛ w'adwen ɛne w'akoma mbere a wɔ awurade nase ɛwɔ fiem ha obu hɔnom a ɔbɛgye kristo di a na wɔde nsɛm bi abɔ no safohene na kristo som na ɔsom no ayɛ tirimude bi gye sɛ ɔkorɔkorɔ no so gye sɛ wo hɛda korɔkorɔ no bi heaven yɛ kɔ na ankorankoro nkwagyeɛ ɛyɛ ankorankorɛ saa ɛnetie sɛnea ɛwu no sɛ obi wu a na ɔda hɔ na yesu no ne ɛtwa agyaadwo na yɛpɛ no korabereɛ no saa na daakye nkwagyeɛ no teɛ na woadwen wo deɛ ho sɛ wonwen ho a hyɛ aseɛ no tu ho anammɔne gyem so amen paul ka asɛm bi kyerɛ kolosefoɔ ɛtii yɛ mmiɛnsa kyɛm adi kae kenkabra kolosefoɔ ɛtii yɛ mmiɛnsa kenkan so ani kan no ɔse wɔne kristo baako yɛ atifi asɛm wɔne kristo baako yɛ okristoni biara ɛsɛ sɛ wone kristo ɛnya ayɔnkofa ɔsɛ wone ne nya ayɔnkofa sɛm yɛ baako wone ne yɛ baako honhom baako ti asɛm no ye baako yɛ pɛn ɛna ogyini ni a wote dɛm ha wone kristo wɔ na bisa wo sɛ wɔsoro bɔm na asase gye so a wobɛnya ne nkyɛn akɔ anaa wɔse wɔne kristo baako yɛ ɔse yɛ nti sɛ mɔnya ne kristo anyane a tiɛni o ɔsomafo Paul se akristofoɔ agyanom ɛnanom mmeranteɛ no bɛba hɔ a wɔse sɛ yɛne deɛ yi sɛ mɔnya ne kristo anyane a sɛ yɛnya ne kristo anyane a monhwehwɛ deɛ ɛwɔ soro yɛnhwehwɛ nea ɛwɔ soro hallelujah amen sɛ yɛnya ne kristo anyane a monhwehwɛ deɛ ɛwɔ soro yɛne ahyia nyinaa wɔbia ne hɔnom a ɔyɛ wiaseni yɛn nyinaa yɛ kristofoɔ yɛn nyinaa gye kristo din mu asubɔ na fra kristo fire nipa no ɛnwanwa wo ɛnwanwa wɔde wankasa hwɛ obusuam hwɛ w'ani kɔhwɛ w'akyi hwɛ abusua a me ne omienu yɛ firim na bisa ho sɛ ɛyɛ dɛn kora na me nko a mɛtuma bɛhyɛ atade fitaa bi mabusuam yɛ bisa ho saa wo maame mam wo papa mam obi pɛ sɛ nkɔba bio nanso wɔntimi last bi papa ɛpirikyi saa ana owura bi sɛ wasakra ɛna wɔne yɛ kasae ana mekyɛn sɛ wasakra deɛ a ɔmmra na asɔfoɔ no nkɔbɔ no su na ɔmɛ gyirini na mede ho asɛm kyerɛ odifoɔ papa yi bɛba ɔbɛba wama na mefrɛ no fon so na mesɛ yɛwɔ IPT nti bra hɔ nti ɔbaeɛ na musa sɛ na adɛn ne yɛatwe wo a wompɛ sɛ ɔbɛba asɛm a aberanteɛ no ka kyerɛ me sɛ adwuma a ɔyɛ no wɔde toto nyamesom no ho a ɛne asɔre no a ɛmmoa na mesɛ adwuma bɛɛ na ɔyɛ no wɔ sɛ wɔtwi kaa company kaa na deɛ wɔyɛ ni company no de nneɔma asoma no a na wɔma no diesel sika sɛ bia ɔntɔ diesel 4 million ɔntɔ na ɔde sika no ahɛ ne bɔtɔm na diesel kakra na ɛwɔ mu no wama no gyi ne saa nti ɔfiri kwan so ba na waka kyerɛ sɛ diesel no asa ɛnso na ɔde sika no akɔyare foforɔ na wasa gyi sika foforɔ nti ɔhwɛ saa suban ne abrabɔ wei no a ɛne nyame asɛm no nhyia nti wɔnkɔ asɔre no deɛ ɛtɔ so mmienu nso ɛyɛ ma asɛm wɔsi ɛne deɛ ne masa na tu no fo aka kyɛ ne sɛ asɔre na ɔkɔ no ma asɛm deɛ
ɛne umasɛm no nhyia nti wo pa so ho hwe yi ansa na akɔgye asubɔ o ka za na so wo masa ayɛ ɔbɔnsam na wo hwe abɛtena se saa abɔdwama saa wo bɛwu ama bɔnsam to pa sakra wadwen gyem so amen nyɛ nipa nyinaa ne timba yɛ kristofo pɔpɔ obi fɛ so yɛ kristoni nanso ɔbɔ korɔ no ɛwɔ asɔre fie ogyina kwan a ɔtaadeɛ azane nkontompo ne nyisɛyi tuguo ɛne wiase braba a ɛnya a bible no kasa tia no wɔtim ɛso ɔfrɛ so yɛ kristoni na ɛnhyira nka yi sɛ nyankopɔn sɛ me ne omienu wɔamfrɛ wɔ saa kwan no so na wɔafrɛ yɛ kɔ ahotie mu bɔnsɛm kɛsɛ hyɛ onyankopɔn no monyam nti bible se nti sɛ manya ne kristo anyane a ɔfrɛ a kristo afrɛ ɛfiri yɛ musua mu baako a mepamokyɛw wɔde abɛhyia sɛ efie baako mu nipa no monhwehwɛ deɛ ɛwɔ soro moma yɛnhwehwɛ deɛ ɛwɔ soro obiara wɔ bɔtɛ wɔde bɛ nyame mu oboɔ no ane deɛ awadeɛ akwantuo ayaresa ɛne neɛ ɛkeka ho pakyɛ wo fam deɛ te sɛ yi wɔn mo deɛ yɛ awadeɛ no sɛ ɔnya bi na wɔanya no sɛdeɛ ɔpa a ɛno ko atumi bu n'abam na wasɛ gyae na ɔkɔ matrɛm saa ebi mma boat na wapie kɔ mommɛma yɛ adwene ne akoma no ɛnyɛ daa nkwa sɛ ɛno ne akatua pa a kristo asiesie sɛ wɔde bɛma wɔn a wɔdi n'akyi ɛwɔ animdie mu ɛne abɔduro mu daa nkwa ti agyinifoɔ mepamekyɛw mommeyɛnhwɛ ɔfrɛ a kristo afrɛ no yie na yɛnante sɛdeɛ ɛfata ahwia ɛne sɛneɛ kristo pɛɛ sɛ yɛnanteɛ Colossians chapter 3 verse number 1 yes ɔso wɔ ne kristo baako yɛ atifi asɛm nti sɛ manya ne kristo anyane a so nti sɛ yɛnyɛ ne kristo anyane a monhwehwɛ deɛ ɛwɔ soro momma yɛnhwehwɛ nea ɛwɔ soro deɛ kristo tie hɔ wɔ Onyankopɔn nifa yɛabɔ wɔ su yɛakyerɛkyerɛ wo yɛamo ahunu deɛ awurade pɛ ɛne deɛ awurade mpɛ adɛn na ada so ɛdi bɔne akyi woyɛ kristoni gyidi ne te ha wabie store ana wapa akora na homeda wɔte ano nti wobɛpa akɔ fie no na ɔtɔn nneɛma de sika ato hɔ wɔnsakra nwie dabi nyame ato nsɛm ntima tɔ kaa wɔde ama spare ana wɔtwi ne homeda ana wɔn mu ɔte ha a wɔtuntum awurade anwummerɛ no a bɛsiesie ama wo wɔnsakra nwie dabi yesu ba na ewu kɔ gyem nokwasɛm paa awurade mfa nipa ɛbɔ ne nkyɛn daa amen wɔse sɛ yɛne ne kristo anyane a monhwehwɛ deɛ ɛwɔ soro mommyɛmpere hwehwɛ adeɛ ɛwɔ soro deɛ kristo tie hɔ wɔ Onyankopɔn nifa there is something behind a ɛwɔ soro hɔnom na ɛnyɛ nipa nyinaa na ɛtumi hwehwɛ hunu dabi ɛtaa nkwa yɛmpere hwehwɛ nea ɛwɔ soro deɛ kristo tie hɔ wɔ Onyankopɔn nifa yɛn nipa yi deɛ honam fam mu no nti no ɛduru baabi a na nneɛma bi hia ɔbɛha adae ɔbɛsi fie bɛtɔ kaa sɛ ɔte aseɛ saa nneɛma nketenkete no hia nanso ɛmfa wɔadwene no wakoma nyɛ deɛ bɛyi ɛnto so sɛ ɛgya tumi sɛɛ no akorɔmfoɔ tumi bubu kɔwia nsuo tumi sɛɛ no gyem so amen na adeɛ baako pɛ ɛna ɛnsɛe ɛmporɔ na akorɔmfoɔ ntumi mbubu nkɔwia na nwewuo ntumi nwi nsɛe no ɛne wɔ soro aheman na yɛnkomu kwa wɔn a wɔyɛ ahoteefoɔ ɛne atrenefoɔ ne bɛwuram nti anɔpa ne yɛsua adeɛ na me nua yi ma ɛkyerɛ n'adwen ne kama paa me fam sɛ yɛwɔ nneɛ bi a wobɛyɛ ɛyɛ paa bɛte nyame anim no na ɛntene Baby, I'm you know.
yɛnhwehwɛ ɔsoro ahennie na ɛhɔ ana asomdwie ɛwɔ. Nokwasɛm pa. Hallelujah. Amen. To aso nkyɛn na me de si kɔ. Colossians chapter 3 verse number 2. Ɔsɛ mo nwenwene deɛ ɛwɔ soro. Yɛnwenwen nea ɛwɔ soro hɔ. Na ɛnyɛ deɛ ɛwɔ asase so. Na ɛnyɛ deɛ ɛwɔ asase so. Sa. Abrante a wasi soɔ. Ɛdan kura wunya han bi. Ɛso aha ase yɛ pɛ sɛ wofɔ so a na ware adwen ba otirim. Honkunku tumi nyiri mu. Disa wɔne ni bia ba so a de bia ba wo so saa. Nye onyame pɛ so ɔde wo yɛ no enwie pɛyɛ. Fi sɛ honam adwen no wa mana fa wo nipadua. Hallelujah. Amen. Ya nwom no kura ebu atan. Da che no na nyam begina so ebu atan. Pa. Ye nwuma ya brabɔ ye ne ye. Ɛno so akatua na ebenya. Pa. Mom ye mbrɛ ho ase. Yɛmfa ɔsom papa. Ɔtwo, obuo, ɛne wɔn konkrom mu nanteɛ. Ɛnyɛ yɛn ankasa yɛn kra ho adwuma. Okurana katia. Odibe mo biaro. Yɛbɛhwe yɛsuro fura. To aso na yɛnyɛ ne mfansi na berɛkɔ. Colossians chapter 3 verse number 2. Ɔsɛ mo nwenwene deɛ ɛwɔ soro. Yɛnwene deɛ ɛwɔ soro. Na ɛnyɛ deɛ ɛwɔ asase so. Ɛnyɛ deɛ ɛwɔ asase so. Na mawu. Na tie ha yo, wɔsi na yɛwu. Na wɔde mo nkwa ne Kristo ahinta Nyankopɔn mu. So, woyɛ Kristo ni bia ɔsɛ wonya saa mentality no. Yɛbɔ wɔ so. Fa hyɛ w'adwene no akoma mu sɛ wote asase so wɔ honam fam wiase deɛ nanso emu nnwuma bɔne no wonka ho kum wakɔa no nipadua no kuno ɛwɔ bɔne ho sɛ yɛne papa efiri radio so na yɛ ba awerɛho kɔhwɛ Viana City paa mmanum nyamfoɔ yɛ ɔma ne ɔma wo manum nyamfoɔ paa kyɛ sɛ nka mu de ɔmo ma awurade a nka nyame betumi afa ɔmo so abo ɔmo abusua ama ɔmo asi yie no na akɔhwɛ nyame asɛ ɔmo gya n'akyire ɔmo nkora abrem ɔmo maba wɔ abrem ama Satan ɔmo awura ɔmo di dwuma bɔne a ɔwura bɛho na no nsuo kakraka ɛtɔ yi paa na ɔba basia tumi ahyɛ atade egyina kwan ho a ɔtwɛn bɛrima sɛ ɔne ne nkɔda na ɔnuma ne sika nkonnua bɔne bɛɛ paa ne kyɛn wi ti yɛ amoa ne nyi sɛ woyɛ gyidi ni o maba wa mepa mo kyɛw monhwɛ mu nipadua so yie ɛntena sɛ wɔ ahoteam ɛne kronkron yam na wahyɛ wo na ɛne wagya animonyam
ɛbrɛ wɔ so Nyankopɔn bɛ na adwen sɛ wɔde aware abotire ɛbɔ wo. Hallelujah. Amen. Kan bi Colossians chapter 3 verse number 3. Ɔsi na mawu. Na mawu. Na ɔne mo nkwa ne Kristo ahinta Nyankopɔn mu. Na Kristo ɛde yɛn nkwa ahinta hwan mu? Onyankopɔn mu. Onyankopɔn mu. Kɔ. Na da Kristo ɔne yɛn nkwa bɛyi ne ho adie no. Na ɛda yɛn agye nkɔpa Kristo a ɔne yɛn nkwa. Wɔne yɛn nkwa no. Bɛyi ne ho adie no. Obɛyi ne ho adie no. Ɛno mu na ɔbɛyi mu nso ne no adie animuonyam. Na kyerɛ sɛ Yesu Kristo ɔbɛsa aba bi mu. Paa. Ɛnanom Yesu ɔbɛsa aba. Owui ne nansa so ɔsɔre. Wɔte agye Nyankopɔn nsa nifa so a ɔdi ma ahoteefoɔ ne wiase nipa nyinaa. Sɛ nipa nyini ni na yɛntra ne dom na osane ba bie mu a wagye saafoɔ ne nyinaa nkwa. Ɔso ɔbɛsa aba. Ti hwɛ ɔho yie wɔ Kristo so mu. Abrabɔ bi a wɔbɔ biara no huru sɛ wɔbɔ de asɔ Kristo ani. Na opie a wɔtumi akɔ ne nkyɛn. Toa so. Colossians chapter 3 verse number 5. Ɔsi Kristo mu baako yɛ ho aba. Kɔ. Enti mu nkum akɔ a ɛwɔ asase soɔ no. Ɛnam Kristo a ɔbɛba biem no ɔbɛpa ahoteefoɔ akɔ ɔno ankansa na hennie mu no. Enti. Akora a yɛde te asase wei so no. Munkuno. Yɛnkuno. Prophet, enough of saa o. Yɛka sɛ akwa a honam akwa a ɛdɔɔso paa. Etire, ɛnsa, ɛnan, ɛdɔɔso bebree. Na sɛ wobɛyɛ Kristoni ne wo a mmɔmmɔden a mawe yi a na wantumi yɛnkum akwa wei o. Wobɛtena Nyame fie asa abɔ wiase abrabɔ ho mmɔden at the same time. Minimum obi a wɔte Nyame fie a wɔsa afa akyire sɛ akotwa mambet. Kristoni wɔsɛ twa mambet. De wotwa ne deɛ wɔ fon so. Say loto kia so nkwa de okogina hɔ a wobɛhu ana bonsam so ama nipa bi nyansa nim de ama yɛsei mobile phone kure kura wɔ hɔ no ma na text message aba so Barcelona ne Real Madrid me de ball kura de mempe na abegu so no o ma ye tricks bi 50 pesos loto no twa no phone so Ewurade mfa bɔne nkyɛ da. Amen. Mama yenkum yakwa ɛwɔ asase so no so. Adwamamɔ. Yedi ka yɛ adwamamɔ. Obi a wote dem ha bia be very careful. Na wankoto mmra a ɛyɛ adwamamɔ. Wo ya brantie na wo nware ya hye ho so. Gem so amen. Amen. Zede bia na meka me de masɛm ni si ɛbrɛkɔ. Ɛyɛ na na meda. Nyankopɔn Nyankopɔn tezefo ne dankwa Amen. Ya na ebinom ka se ana jirifo de ye moye ya mo se adwuma ye beka mojo mu bone mu mfonso a se wokoya eye bone kase tie Awurade Dwane adwamamɔ. hwe ho so yie ne bia nto Sir. Jemso amen. Amen. Edurumre bia se metena estate kakra ana nkomhye ba na mtu betena na fom timi firi mpaso no ma behwe fom ho na yare achime ho ase malaria ase fever bi wa fa mu danti wunim de meka. Hallelujah. Amen. Ti menim papa ehia ye odifo hwem sa me yare ya so ma bona mane
ohwem di no say dog just all worry answer won worry pa sadi we di nyai da Maria be so house yes James so amen Ewrade nhyɛ mo den da amen yan worry ya na somfoni asofo no mu ka ana na brande mo hwɛ mo ye wunim na ɛna fom saa o me firi mu no na mahunu ne yɛte Ewrade ntum gidie mu da amen na mo ye mo susu ne ma ne ni nkomo oya ababa wa opese wo nyini wo honhom na nkonkron ba wo na yeso ɛna obekasa ɛya ahwɛ nkomodie yi pa titru ne fon so Jameso amen to aso bra ebe na we o se antimu kum akwa wa asase so yenkum yakwa wa asase so adwamammo efidiyo akono nhya so hallelujah amen se me ka se me chirichim baako a ene ye nkone pa ye nkone ifiade yo na akɔgye adwaye aboso hwe pornographic saa movie ehu hia no atɔ bundle na sofpeni papa na o preach radio ni TV so on funny data and share video no da debi de bia na ɔde ne phone na YouTube just when who say oba bia say wo ro no ho ɔkwakɔ boso sisi akɔhwɛ hwim na credit na sa ye share correction kura won to bi Ewrade nsakra o amen na ye pay viewers ne subscribers na wo shase boss ampa no de dawro sir hallelujah amen nkunu abone a Satan de atoto enipa bi so se wo hunu na sran kan ze Nyankopɔn se ye ne ahia nyina Ewrade adai ayi afiri mu hallelujah amen wo sa ha no bia ya bɛbɔ asɔfo amane sir oba na wankasa wo goro ho ɛyɛ honhommɔne pa bɛda na obi no abɛda ɛyɛ honhommɔne nukwasem John boy na wo hyɛ adwae na wo twetwe ho ɛyɛ honhommɔne nukwasem pa bɛda na ho asɛe sɛ saa tumi no bi hawo a ɛyɛ ama asɔfo asonte na afutuo ne kasa kyerɛ hɔ no yɛmfa ma wo na yɛmfa nto mpaabom sir na wanya asomdwe amen ɛbɛ na weyɛ akɔnɔ bɔne ni ani bra ya abosomsom ɛne ani bra ɛyɛ abosonsom sir hɔ deɛ sɛ hɔ deɛ ɛm sɛ gyirifoɔ deɛ ɛyɛ nka ho ana maame no mpamkyɛ ɔyɛ ka ho ana nanso wokɔ obi hɔ a menim obi ɔka kyerɛ sɔfo maame o nipa ne yɛ sɛmpakani na waka kyerɛ sɔfo maame bi sɛ awɔ na awɔ ne deɛ ɛne woka sɛ wotena se saa mmoa wo du baabi afa baabi kakra menim obi wɔtafo na sɛmpakani a wɔnim nyame asɛm ɛde asɛm wɔ akyerɛ sɔfo maame sɛ wɔne obi wɔtafo ɔyɛ ade papa ɛhɔ kora na mene me yere kɔɛ na ɔsɛe no adwen ɔsae sɛmpakani ɔka nyamesɛm na woni nipa we kokohia na wa ma agidi ansu pia ɔnsɛ wadwen woni bɛte na wuyi Kristo nsu na wa abosomfie Bible si anhwe wuyi ani bra ɛyɛ abosonsom sa yenum na de Onyankopɔn abufuo ba saa de ɔma turo na bobɔ skoe no ɛde Onyankopɔn abufuo ba kono bɔne sɛ obi tu ho na mo a Onyankopɔn abufuo ba no so na Onyankopɔn abufuo no emu asotwe no sɛ ɛba wo so a untimi nyina no dabi eti menware ma asɛm no biem mede ma asɛm no ahyi ha ya mommie momɔden na yɛnhwe wo so yie na ɔfra Kristo afrɛ sɛ ɔba bɛhyia no monyam na afɔ ɔde akɔdaa nkwa a ɛyɛ n'ahenni a wasiesie ama ahoteefoɔ no mommie hwɛ yie na yɛanka akyi atade kronkron a Awurade Yesu Kristo de ahyɛ ɛhoho mfam na wonam fam yɛbɔ mmɔden sɛ yɛbɛyɛ ho adwuma no hwɛ na obi anworɔ wo deɛ anto angu hwɛ na obi amfa nkekaeɛ ankeka wo diem hwɛ na woanu obi akyi na ɔfra a Awurade afrɛ no wansan w'akyi na wosan w'akyi a nkwagyeɛ no ɛbɛbɔ Awurade hu yɛ mmɔbɔ no ɔnkae
na ɔnto gyidi madam te amen. Amen. Asiafo san wachire. Adiasi san wachire. Ama gyidi san wachire.